health tips and also me say who follow na ushia de titi ni about time no aha so ye nani so ye grandma so ye auntie obi a nkora no yesusu force o mu feed o mu especially nkora wo mpenuane no Mr. Ye Endpoint Homeopathic Clinic won Roma and I utimide health tips jumedi no ebro nti yare bia hawa adwen a titi ne prostate ne female fertility scan no oye ni free nti baby awo bia no for number no sesie na ene doctor nkasa kono koye scan ni sesie Razak Adaroma nye enimtia ne mum woni weba mu wiepe ko Endpoint ho no nko check 0244867068 0244867068 Endpoint Homeopathic Clinic, the end to chronic disease. Yada say media fear amankwa tamaklo na ne me doctor ko ye afin wasabu kushimwa dibronya ne dinu ye na so ma new year ne ende ansa na waba nti utie 16 na Medimafo Herbal Clinic wa eni yare atiase Doctor time that's so aba. Now yamu akwabe. Yeah, no. Yamu afisha pa. Afin commentary na ensan ho. Afisa se ni nyina yeti ase. Inshallah. Na nkwane ahoden wo ho. Inshallah. Na nyame guso eboa ma apomuden pa. Yes. Medimafo Herbal Hospital. Medimafo Herbal Hospital. Ayalsa papa efie. Na mamenchia Adom TV ahwefo nyina. Omojoso. Say 2025 we ne bra edin kan ya mapiem wo Adom TV ene eye inshira amen enti ayarsa no so ebeye inshira ene if say entansi on so bebro ho a obekasa wonko no na wono ani ho kwakototo enkrofo bi mu wo ho ba ena no pay ewurade ayadom doctor ewo pokuase mayira Madika kasa mayira wa nyanyira. Enti anopai me kasa free ha me kwa kotenase. Okay. Dwumadi be na ne kwa kodidie onhwe Adom TV da no. Ye na ne da edikan no. Dwumadi mi kodidi se Ewurade de yare nyina so tumi asemensa. Ado de wo a wo hwe sa wo pe wo. Sa wo mpe. Sa wo beti ase. Sa wo nti ase. Sa wo gitum. Sa wo nyitum. De Ewurade pe na waye dada. Mene wo mienu apomodin penti. Mene wo mienu ayale senti na Ewurade ma me kwatena kwayem adaduanan a ensuo ne aduane ankama no. Ebi abura na me chene akomtene 40 days no na wo wuti fufuo hu di. Enti tumi Ewurade de ma ye mienu no enye peda. Seba kasa Adom achede kora egu ahodo. Unse Yesu o ma talent no ma wo bi baako. O ma wo bi mi no ma obi miensa. Se de obi ahoden ye dey etitie. Enti yale bi eni ho eba Medimafo Herbal Hospital na esan na chikofie da. Ebi nsida na ebi nso ensida. Na obi ho ha me kasa ne waba ho baako mienu. Yale na ode ba ye enkonwie. Enti asa bia na otia ide atena no. Me ya na metaka asembi se. Ebra Yesu Kristo na suafo no. Okoto obubuani wo asorodan no kwan na no. Bubuafo no sere ni sika. Wose sika ne gitedi mi ni bi. Yesu di mu ti sore na nante. Esuafo kro ya koto obi anu ono yale etwere. Omo ye ya omo antuma ansa na yale. Na nye se esuafo ntimi nsa yale o. Ba yale bu wa tumi ekuran mu no. Gisade Ewurade de tumi ne hye ne nsa no. Edobo ho aba Medimafo mienu na bia doctor sa ho ntimi nsa na yale a enkyere sa na yale enko wo Medimafo Herbal Hospital. Ebia na ohia doctor na Ewurade nam no so no wokwada ewuram adaduana na nkasa. Enti anopai wunti me ba betena se ewo pokuase mayira. Me kasa furi ha hia me ewo pokuase mayira Medimafo Herbal Hospital. Ene me se ampaya ebedwa ene se bebro ho ayale a wode ba anopai wo sima furufia aba no on san fa nkofie da. Ene de Ewurade aye enya ade foforo Ewurade ba be ye nene. Waye ayayayaya. So obi de yale ba be pie mu ne na wonya na yare sa ene de
I ho adanse ye pim. Ete pe ebi a wabubu gudem. Untumi ebi kura wo kire se ye pagya okura wontimi mpo na kem ba me se edon yi mu tumi Awurade de ahyɛ me nsanti se de obi ka se Yesu di mu sɔre nante no nti Awurade mawo on pagya wa no pɛi se de ba yi a obetumi afa kae de aba Medimafo Herbal Hospital enti anopɛi be piem na doctor time doctor ewiase nyina gitum se ono pɛ any doctor wo hyɛ bere to yale so doctor we no kan nansa oka enenan oka enenum nonsia ye nonsia nonso ye nonso ne brempa ho ntina edin ye Dr. Time da so enye me na me bo me ho nsamra ne odi ase enye me na me ma me ho edin time da so no ya yalefo a ebepiem na se doctor we de ukwa wo shawo time Awurade de bre na ye na dwuma enti anope wo a wada de mo ache wo a wabubu ache wo a kese wo yale no wako enko stroke abubu akudem ebi kura obu won so de asa wako asa eko asa enko emfie num ni wono waye tiasewuo ni se ono a wontimi nkwa adwuma wontimi nya bibie efise onante na otu ne nan pa ne nan no mu odu na ne nan no otwenase ne nsa no na beti ni ehwan enti ne nsa no so edan ho ontimi mfanye bibia me patro saafo ne na no pei sa unyame ye wakwanya na wo hwe Adom TV a wo de entena se enkasa metwen kyena na sa na de kinye anopai ya hia me na Awurade pese wo ho beto de a Awurade nti anopai a enkodu na nwumere na Awurade amma ne nsa so na wa ye yale safo efri se obo wase mekina me nko ba bia biem kese wapa ba wakom ye bebre eya na me wasem bia meta kan se nipa bebre wo ho a pim ho yare a eba nkrofo nya ahoto se de obi kokko mana yese yemfa no nko konfo no chi na ekwan mu wote se fa no Medimafo na wo firi enkokko eba Medimafo ono adi adanse se ye di papa ba ye edi nansa ansana papa nani etie na nani tie obi a wanya 86 na wayale abubu aduru sei na eni na enu nansa wose wote ni koku enti senka bebere wo ho a enka wote minka ewo wono ne bere so enka wote minka anka sa brinka ye nipa bebere ho a woda so tiase esansa wante minka nti yesi wo mu nyina me kasa last be lady bi of you kumase de chem so ba me ho oba na ye diabetes na ne sugar na 26.5 e dey 2 weeks oba ye no na 7.5 wow lady no ebra ye check wie ya ye ma duru na osu na me say na wo bi a 26 na ba 7 na wusu e no say nye ne de ye hu na osu diabetes na ekum omame dia medu 26 e na wono wo wuye enti se wono hwe 2 weeks pe no wono fi 26 aba 7 a no mi se senka omame te menka na kono so ba ya kasa brenko omame ye de woda so tiase eno ho yaw eno wodi su enti anopa wo TV da Adom TV de ebi Awurade na se fa TV no to ho ene anopa yi na ye wo doctor Awurade de tumi ahye ne nsa wode ebere eto yare so sa doctor ne be piem Adom TV ena no pay enti baby biala wo se ye wunu bi na yalo papa be na yalo ka che ne se ya so ye mienu pe e wo Ghana mem ha nyina kuma se ye bu akwa agogo ena akra ha eye pokua se mayera me pacho da biara da friend eda ye adwuma ye ni holiday enti o me piem o Medimafo Herbal Hospital fisa wo yale na wo duru Medimafo na Medimafo ani ama wo hwan biem ebra edin kan a esikafo ehiafo enyina egi ayalesa kro na ahoto eba sikani hu tono hiani hu tono because of say doctor say wasisi na yalesa bia kama enso foka kadibra beje wa yalesa
fa kakra bi bra beje wayaresa doctor we pe na all sa yare na wo san so che wade hwe achede ahodo a ye che no oman Ghana mu waba hospital na ba benya wayaresa no edu bre bi wo se card na wo de ba hospital no fa sa card ne bra beje TV fa bra beje emo fa bra beje mobile phone last year the doctor birthday won no pe na ebi si da say bottles na waba beje no hospital edu na waba beje na one no ma wie no sa bottles no boaboa no this year ye be say agye free June o bottle da na ya wo no no entungu o boaboa no antu de enu ho no nya bottle ma with the funding in abra Medimafo Herbal Hospital with the 10 bi aba coupon baako 10 bi aba coupon baako enti any doctor birthday 21st no na wa bottles adults last year ye check car na a Toyota Yaris this year doctors obeche CIV a Honda oh yeah anu I can see oh say on say the why you be pain on say the why you be pain or no ka so obe ya yenye na chi enti doctor ye de bro so anano bro nyen enema ye che no kumase enema ye che no enkran o kan nyina bo mo edos ne bo chen CIV kai what you are saying now this coming 31st March 31st March ye besa ye donation wo kumase 31st March no kumase ye che TV no mako 70 ni a che mobile phones 30 e ba jo mo nse date nso e first ye ka se ye che TV 70 e first 70 of the day dan one e 31st March and e Monday some Monday nipa 70 e be di kan wo hospital wo obi abenya TV nipa e kumase nipa 30 from 70 to 100 no e mobile phone afedi aka nyina ye emo ani anwa emo ni anwa 31st March and adwumadi we ye bedie me pacho ye wi a akrade no ye ya ne bosome so na ya baba ye akrade 31st April na ya baba no 30th April and ye baba ye akra so edie no we nyina kire dwumadi kura doctor edi o baba je wayaresa o beje achede we nyina ntimi catch se o yale na o be PM wo Medimafo Herbal Hospital right place ayaresa no so ba ye the time beto so amount ye kasa nansa e de na nigi se o yarefo ayale abeduru ho ne aka to ma me wo yale nansa ho beto enen nan ho beto ebinsi ba bia gise Medimafo Herbal Hospital wo ye be ma na utie me emfie dunia wo be mentimi nsole da anope me catch se be PM anase hia me wo Medimafo Herbal Hospital 24 hours obema no betumi asole agina oba wo peba me say ya woduru enye nnum be wibitua bi sabi di bitafre bi ete say one thought wo dugu wonu guna anajuju mienu me patcho onum wi ana na ukuna hia mu hia bi bosomi nso na nyinse na ba betom nyinse betom wie na watua hoka bema wo low sperm count ye say wontumi nwoda enye Medimafo Herbal Hospital be PM ho bi ko eho na doctor said the tie any hwe ka ewo wonwemfo nsam no sa na yale bie ni anu ye ewo Medimafo Herbal Hospital ewo Dr. Tam da so nsam because e wi ase ye see obi a won master yale enso master any Dr. Tam da so nyakopon ya adom ekina so ena me kwotena se ekina ya wada metena se Friday a premium service o person oba premium service oba free ene na wa book your appointment on Friday no me patch different between ene adwuma any premium service say premium service no o book here ye be ma time say fabra time no duru ho a o pe na ye ba be hwe wo enti de wom no e wo Medimafo Herbal Hospital no yare sade if ewurade na me say o be duru Medimafo Herbal Hospital na wo na so do yare esrese company wabusuafo a chede a ebete wani so e wo Medimafo Herbal Hospital obi si anopa me sisi me chika se me kotodwe me ntimi na me widie mu chichimi wonya ka akonhia wo na mu abu wo nsem abu doctor si yale wo nyina ye entity case gidie wo gidie ye sie no pe
ɛna obedi medimafo a onya yaresa na unwi yensio na yale na hawo efiri witiri nyi so kosi wo nase yale bi a ewodin eni din biala Awurade adom ode yale nyina tumi asemensa entini enu ho na mekwada awuram adadua nan a ensuo ni aduane ankama no enti be piem o Medimafo Herbal Hospital na doctor wode ebreto yale so the nation's doctor owo tumi Awurade tumi asemensa na ayaresa ekura no ono pe na wonam so benya wonkwaje enya wayaresa enti be piem ewo Medimafo Herbal Hospital doctor time da so or the time beto wo yare no so de wawo ni de yesie no pe na obepiem a Medimafo Herbal Hospital yentumi numbers ya didi djuma anope a wo befrɛ no 0244 77 4282 0500 727215 0245 449592 ufre numbers we nyina eba Medimafo Herbal Hospital chiame na me fa time ento wo yale ne so ma mo doctor time da so na otene nkanenti ne contact na wase no me dofofre so bodin so amodin ofre no a ono obedi enkomo ukoho nso a se de waka no akyede enso ekoso pa tie ne doctor time da so eni nkomo branches ni emienu enkran eni kumase enu ni drugstore ana pharmacy shop biemu hospital to ukoho a ebe show sane amodu tie no na admission ekoso St. Andrew Senior High School and every about time when you on toto fi so about na onya school so fanoko St. Andrew Senior High School SHS 1 to 3 one more edge or more board and more hostel so e wo konti be wo bia obetumi de no aba St. Andrew Senior High School asim for so more Rich FM dynamo na mankesim ni wedu bia se shama dunkwa wono fe se hwi asanwe so ne nkran ho nyina branches wo for 0244 696911 0244 696911 and 0207891004 na one St. Andrew Senior High School penny 4 edi enkomwe